na Atwima Nwabiagya problems pa ya kwan akwan de untimo ni Atwima ni bia ni nkomo abra wonka ne kwan asem na me ba ya no minim area ana community ya Atwima Nwabiagya mentache ye with reshaping minim community ya o Atwima mentache with reshaping Atwima futi minim se wa fidie me ba ha me kai obi a be se obeti and pay messages eminya a lot of massive reshaping municipal no na ya sere o mampanyini baabi a yɛde kuro na ba beduro no na nka ɔno so atima yɛ den aboa yɛn na baabi ɔno me wɔ sɛ yɛ tired na ya tired ama yɛ manfo ɛsan sɛ Atwima Nwabiagya ya ka akiri ɛna ya de sɛ de a independent day kura yɛ hia asonoma so hene ɔbɔ mampanyina ba so say in fact abra na yɛ kɔ abato so no campaign ma ona bekasa esre vote dem ma mampanyini na mo mampanyina ngunani ase so ohwe na ba bi asomento bo ne nam ohwe ba bi amobo ohwe iron rods ohene nanu masem no na chese ne campaign na obeye no wanfanchen is on the right track nti nana so anopa mesan abo abaso ewo niema a wahunu na wankanhye na watimaka ede a kire omamu ni nyina na wasan asre omampanyini sana daoma yakwan yasem de omampanyini amoye bi moye reshaping bi nyina anadwo we area be we we housing okwan da bia obo me so ebu akwa housing oh okay moye anadwo nyina de ma me ye adwuma anadwo no ene se nse ya na abu akwa na very crowded nti se okusi wonom se oye adwuma na wia definitely all the go through traffic beba ma nipa ho akire omo nti anadwo na nipa adada na me operators for site nti ade be che be so na ya yi si ukoda ya na ya ade be che so na be ba na se wona nkwan fufu I remember ayidi the main road there no and no say was Sunday night and now the year say adwuma no e ba sa amanfo be so no na say obi hu ade foforo but I mean Atwima go the same thing and me ye ni nyina me project a lot me be se me di akiri no e koye na nadwo yisi bia oban rural areas na eno no hono nya congested na ya nse eno so na ya na kwan no wa ba bi ti se 19 junction to Banchiase Ntabanu enye kwan keto 19 kilometers on the main Sunyani road on your left on your left Ntabanu sisi ya nyame adum se John me ba yi matim ni contractor na abanda da no apenso ya wodo road no man no adingita ho ama aban so amanisika sisi ya me no kase ya ye tie road e de ama sa akwan no so contractors who see free main road no so abefa sisi obefa kota so obi a otiemi bia wafa 19 kwan bia be say ya ye drainage ni nyina side no ai say kura ye aduru Banchiase anesa nti so obe feel na say o de coat na den aba beto so e de ama me mpata mu fo wow me ba ye me fancy to Sewia wa kura me ba na me se na de ye twa hono mo de ama mo